aha jadi kum kitu akuma kese samre bi na okuma bo ayefo wo ya ka me no Santehene ko yo otwa kwa abu mra mu no akoko widie pensima ko Bantamahene no no ara de chefo wa to da bi wo ha oto che Santehene ko to beche Bantamahene no obeche ya otumfo na amamre ne amane a kire se Bantamahene ko che otumfo a eni ko ase okuta sekan ana se tuo ana ade bi e betima di awuo efiri se ewuru bi penti na aboasere wo agegere ba oyi na no to nchen Bantamahene bi e wosi so ko ya di awu enu nti amamre ne kire se otumfo tena badwam a Bantamahene tena nachi o tena nanim nti enu nti na uhunu se yeyi Bantamahene ho ne ma ansa na wakwakochia otumfo no opimso no jagasa wuru osikoti ana ne ho gigi afiem osikoti ana amiam akwara no ma ba nsu ma ba su a asem beba ana nie odi ahini no ma ahini ni yefe opimso no oti krapi mo odi no fefo mu akontene Santehene no obi nyawaye na asetu obi nyawaye se ba fo no wo yiri wuri ya bayira asika ni akodie ni nyira wo yegu ho ansa ni abala aba forward wo anyegu wo ya ma na madda she ewuru bi pe ndira Santehene mre fe ya ma na ye fe dodo olokoro na tuo na tutu pe di akere se no mande no we are watching you efio bi ya ya na ya na se abafo no